Eye emergency Ghana TV busiame mo bibia akwaba. Ene story ya saka ewo fidie mu ase ne die eye ntokwa. Mami bi abepie mu ewo fidie mu ase ya one ne ba. Ene ne ba master abepie mu ewo MFK nimo omode omasem abedan MFK ewo Lawson TV. Na asema maame ne ba ye ne se ne ba ebesua ade efi obi nchen. Na master ne se akola no etwempna eninti no ontime ne akola no enye adwuma biom eninti ne yenhwe video na yentie mu nsem de nti a master no kasa channel so be subscribe na wa like na do comment nso aba comment section na ase yenhwe video no mame etisen pacho fro sen pacho fro akoso yetre okay anti akoso anopai de ne do nam anopai de ye boko nso nya boko sa me pacho me de mai mienu akoto adwuma e ojoso me de ne koma maami na maami efre me se me ba no eye ememasem enti onti me ne nya adwuma oba mpacho kentino ho kakra mame na ma one so mame why pacho so onti me ba no eye adwuma ena mbusa ne se ene sei ene wo se ba bi akora no edi agorokoro no ehonye efie ho no me da wo mo so o mu pedua bo titirem se boy ne maame enye papa efie o mo kontokwa se bi esirimfo ba akofo nko na me ba ne namba sabasa ahwe ya me ba no wo bewu na me mensa ahwe me kokko eti me hwe eti wo kan asa na me so wo kan mate na me kura no wo ba ne di ka afre me wa frɛ me afre me na me yese me ba na adwuma me ye no me pe ne nye enti sa wo to adwuma mu a minya sika nye dai emre wo mu etina ma mintimi ento adwuma mu nye dai emma no eti se tema na be ma ne efre me no wo frɛ me pa enti me ka che ne se onya abotre na me ba wo frɛ me to aso eti da me tama me sha ne se tama na me kɔ no sa tama na enu na me kunu nya accident na me friend wo nya accident na me friend se bla me ka se me ba sa tama se na ka se me ba so tama na enu na me kunu ayede enya accident enti ma menhwe na mensi ho enwie menhwe ni wie a me de meba ena tam ni duru honom ni ye de ye koye na ma ye koye no mene mesoa ni ekosi wo bi so oba ba bi amukosi ye de wo ye den a mukoduru ho nti brasa asem no so ma me ye koduru honom mukosi obi so a ye ni pakora ye de okasa ise oni yanim na ongoja ye na yenko master ne ho ne ye de yenko ka me banasem eni wo so ati ne nipa ne hye time oba mokọ master ne ho ana ma anko ye koy enti mokodru master ne ho to so ho me time no master ne ho no ma me no ni ehunu fie ho kwai ye frɛ na ba sa still mu hu fie ho kwai e fie ne ehunu ko beto ya bonten wa fie enti mu hyiai ene hia wa me akonwa kora antara so ba bia ye hia no ne kora no ba bia ye kwato no na wo so ne wo pentam akon ba visiting enti wenti me ntana ase master ne so ne nan se onya abotre na asam na aba na sa akura ye bone a tini aba no de waye bia ye nka ho asam ne enye de ye fa yi ento yi wo so wonti me ntana se ta ma wi ne nti won de wo ko enti se de no wo si na me ka kira ne se ma betu esika ena me de nkura na aba enti so wonti me kira nkura na adwuma de misika wonti me kira wo ma adwuma no de a misika meje ebi sa akura nti mesua adwuma sa atam se ema wo nka se wo ye me masem enti wo pa makora no enti ne aba ye beka ho asem sa acha opa ne ye de ba yo se de ne de ba yo e wo se wutie yasem ye de ye de ba ye wa wenti yasem ye de ba na sa wo ye sa de misika de meji ana me ba wo pam ba akona nso so a ba akona waka no minya no ho wo pam na me fa ba akona waka no maji misika ana me de me kan asa na ye de ye ba ye eti ye ba ye na ya ansa anti hwi biem eti ya ne se me ba ne so kwa adwuma wo che adwuma be ma no de kire emema no adwuma na ma me so kire ma ali eti so wo che emema de na o ma no wo betena ho sa na ne ma me so aba wa ye che adwuma na wa anya bie no je uniform pam eti da bia uniform ene wo so de ti wo mu sini anim se master che adwuma wo ma no wa pam uniform abre nti won sesam eti master look ha kire senior ne se enye ne nsam no wo nti won obetena ha no mokora na se obepon ne ho a won de won fa ho etu ati adwuma mo te wo kwa omo tete wo mo adwuma no mo abafi nti ese no wo ye den on san nye nkura no mi pa cho da bia adwuma de wonti mi nkira wo mu bia mfiti se
enipa na yekwesi so de tama enkura ne ba fie no me frɛ o mo frɛ mbo mama de me so me frɛ sa abra no e ka kyerɛ ne sɛ enkura no esa master no am wo ma ba fie o mo adwuma etu ma ba fie no so no kora akohunu wo mo na sa de madam ni si ye no enye ne kanu no enti sa sa de a mempeda emra na ya fa wo ba no se wo de ne kwoto adwuma mu wa fa na nkɔ se won kɔ twempena wo ba na nyamfie sen de wo twempena ho aba asemi 23 years na wo ma me de what to adwuma mu how many years na nkɔ kɔsua adwuma no pa cho kɔsua 3 years 3 years wo bisa wo ba no se ya mpa se wo twempena bi de asɛm bebre no wo bisa no me pa cho me bisa no me to me so anim e ma me so aye dey e frɛ so ne nkasa na me se de mi si bere me pɛ so bebre sa bi enu nti ana adwuma mkora manfo mo antom wo ba bi ayetie ya me do mu twa moten fa ye wo sokoban na do mo kɔto adwuma mu ayi joso okay na se wakɔ han dan wo ho ama oni ne nua no me pa cho ahese no kora nkɔ ye dan no nkɔtena madam yi ho ba bi anu muti no na ho nye etimi ye ni firi ɛhɔ na akɔ han dan wo ba bi ma no nti wa bisa oba ne se ya mpa se no twempena we area ho bisa no wakan o se ya mpa wakan ye fra oba ne se pa cho magi ati se na obi a ma me do akɔto adwuma mu se 3 years kone kɔsua adwuma na wan kasa du ho so ukɔya de akɔye kote course adendia me pa cho tama mi shia boy na me ne kasaye me ye obi a me nye me masem efi se mi si su nyina kra no me mfa ba me bia da nti boy ne break you pa cho break me one ne nai pa cho dai nti still we a virgin pa chai we are sure pa chai we are sure me pa chai magi we are sure me pa chai so we are virgin won ka bi nhwe da enti me yesey na me de ba ebe kwa na enko pa chai we are sure magi menyuni 23 years. Pastor no kra na American. We are sure. Me fa shine. Okwa adwuma no how many months ni? Ye kwa adwuma no denka January denka benya 1 year ba opamo ye ntem. Nti mu free o be time be. Mu twa asan yansa na opamo. I guest mu ho no. Mu twa asan yansa na opamo. Okay, almost 6 months. Mu twa 6 months. Na madam na eti area ho. Yesi sabe ho na we akokwa nani abo. Nti madam na nim area ho yesi okwa aware abisa ni nyina eye ba mpanifo bu a ewa asechire. Wona nim se efie we ye kom, efie we ye nkom. Nti ade no ma wona se efie we ye nkom o asembe ba no. We nya yensua wadwuma. Me pa cho ka se ma me nko ho no. Bisa ne sade nta na o ka che me se boy ne ma me penuabole opeduabo. E na afefie on so no me da o mo so. Enti o ka se ne ho no ka me yesuru kakra. E na me ame yese me hwehwem because nipa o ne natna maka che ne se me mpese me ye me masem. No no ankasa age atum so obeboa me me wie adwuma. No ne me atena no. Na yese nipa no ye nipa papa. Eno ntina ma me ko ho no. Nti hwehwem no de na hu yi. Me ba che me hu se boy no onye basabasa. Dent na hu so onye basabasa. Asem boni biada e na area ho no nso ono yo bi a won faminsie wo hu we ya odno chane se ni nuamu nyina anim. That's aye official obi anim wo. Me pa chan. Okay. And I still munjam. Ana ma meti hendia. Me pa cho dey no kra na American. Sao abaye bi a oka che ne ma me se o ye virgin. Wo mo kwa sorry e na sofo se wa o ye virgin sorry bo mpa ye ne ye mpon. Ebesi ne sabri asore ye da so te wo ye mpon. Wo ma mo hanti na se o ye virgin. Man pa cho no kra na. Eti o master e na aka. E bi a master me ye hwehwemu no boy ne me pe no. Ti me pesa me ne tena. Adwuma ne me mpena twen ne de e bo abira. Eni nkutawudie bi enti master me pe ma brantie no. Wutimi be ka kire wo master. Me pa cho me yese me kan sa asem na kire me master. Ba o ka kire me se ma ntwe me ho en free boy no ho on adwuma no obedi mani ama meja adwuma no. Sana o master ka kire. Be man ne kai. Ne ba be me ka kire e frɛ me ka kire me phone. Se wanyai abrantie na obedi wani a. Bramba cho e frozen. Madam Pacho e fema kwesi. Bragwasi adan abrante one na bo clash o ba bi ho da na. Madam Pacho me da wase awasem obisam yo. Edi kan no the person in case we. There be clash ne na me pe. Uwi a de wo ka bia me mo aka. Boy ne madam for pa. Boy ne wadam for. Say obebi na no aka se be ne boy ne wasam a. Boy ne wo he ya ombra. Boy na baby. Okay. O me clarify say asema me ne won kan wo ha. Nasa woni boy ni asem. If you want me obi ma me nipa na nipa stre number. Woni ni nyambo clash. Me ni hwe ana magin so wani je ne ho.
Debbie. One can have us out to 10 worry nana. But your Debbie. It's other than some da. What can I be my one? Okay. Some same tea. Maggie was so peda. Me pa sure day. Into a can or him fan. Me pa cho. Oh my, this is the third second time we third timer. You fan say Hana Bishia. Ana Hana Bana Crano. Master, madam. Me pa cho dintina. Maggie esu adwuma sua ne mpenache de nkabo ebra enti eye ne choice be ma ne ma me pedua bo ne ma me pe ho akra na me pe na me ye madwuma kwan ye se me fa susua ene de nkabo ne be ne wom yo ma me da sipa sa sem na mo kan me kura me tia me yema hye me kakra okay because afie na o kamun sem akasia sa akira be no me ankasa kura me nwuram minim se de fie ho asem esitie na me de me hunu se akwala ye de na ber me se me nkire na adwuma udi yo ma me de ne ba ye no kura no wo de ne hye me nsa se osere me hwe nkwala ne ye ma wo mu na no kwasem se ya sori ya no pa ya kwa adwuma no akwala itimi kra se ne yefunu ye ne ya na wo kofie na mama akwala ba adwuma na wakra se ne yefunu ye ya na wo kofie na wo ma e wo se ekopene kira kwan wo ba ko na woni dam ho ya ba hwe ne sa ye hu no wo frɛ ne number onfa de ma me de ma no ko kan bi ni o wo frɛ ne number onfa wo ba fra onfa eti bi anwumira mu ho ne bisa ma bisa akohia e bi ansa na obaje so no nam se na na ma frɛ wa onfa na ho te se wo se me ho ye akoso saa na ye nya ne te ye se ba ma no ho na ya wo enti awia nyina so osu adwuma no enti kasa ne ye adwen se e be pe emu ahunu ansa na be ka ho asama maka adan bi wo bai saa na wo se ne yefunu ye ne ya ene ma na koye okoye ne ma akwala baako etresi koye okoye na onu wo edan na ye de ama wonu ne be ma na pabo agu kwana no mienu wo dan mu yeso ye ka cha kwana so okono hunu bibia wo mla boko ena obai ne following day wo sa ka chen se ne yefunu ye ne ya bisa woni me de adro ma na ka chen se me ma ne nkofi magi wonna wa haya e ma wo master kan se mi ya no ampasa utimi kra wa adwuma mu se wo yam ya yamra na ani fie wo hye be ma ne nje no kreda se awia na makoboy ni fie na se makoboy ni dem ho no ebi nsi da because boy ni cross ole ade bia okọ adwuma oye de adwuma pa cho ye electrical engineer okay ntinya boy ni nche na ya na wo hye ma minye bi sa da na even kra no me nkọ adwuma mu ho nka se tama na me yam ya no me yobi a se me menstruate na me second period me second day no na eba pa eti sa tam kra fe kra na ne akọ adwuma mu boy ni kra sa tam na me nya hu ni ye eti am wan se wo se sa tam me ko share boy ni ho no one day na Adam me ko fie to aso afia mama fanboy nwura mu na me hwe be me ya ye de oba akwato adu na oba atan eti master ne beka oba beka che o se master se metwe mpena asa wo kasa nyina abufuo bi hye wakoma mu too much ma yawo de na ya so tie sika ante stand sa akra kra twe mpena me frɛ me phone so e ma me ka kira mo se asam nya phone so nkombo me ba ho na de tie bia no ni ayɛ dai ni aka mami bei o mame anye seconds no afra de yembe yakura ne say na me ni sika me be sere mo se sika kita me na me de ba be pa mo chew ka me do mo kwata na so abu akwa e ho na kana me do mo ye de na madam aden na one per time ne madam ami enhia enka una me bisa wo master because wo buy wo hia no kwan so se wo ne ntena se wo ko visit na na anya ono a mama me pa de mama nchire mu ha chire mu mama me etia ne se mama na asam na wo kan me pesa asam no mu no kura nyina dead me yi ni nyina agu awon yi ni nyina mama me akwala no eye saa no aye ka se hia no ye friend mama yi friend wa amfa no kwasem ni mama akwala yi na didie mo de tie adwuma mo onye me te wonom se oba atan enkwala ne do so me hwe o mu nyina efie tete ye mu nyina ye hia me hwa no wade ye mu nkoyi a me no kasa wade de ye mu nkoyi a me no kasa efa kwan a wo fa so kasa kura no nkoyi a me no kasa wote obedi madanse akwala ye wote we obaaye ade a wodi ehire biscuits drinks aduane a wodi a no te bia me ne ko na aduane ho de bia me ne ko na aduane ho na just wo de nka wo fa ne hye wo yem se wo ba wo te no me ka ba de bia me ne ko na aduane ho enti me ne ko a aboyfo ni nyina ho nti to da obedi adanse ye se bitim ka se nde me ma nko to mu ne di na me hye sa sa we ka obedi adanse wo no wote wo no bitimi gina no to mani di mu ene de no kre enti woni wonua na bia wa no kasa me nte hwe me si waduane sem no ende ya ampa enti mama ya ampa mama wo de me chiremu yi enti dan bi wokoto aduane
omo koto aduane no okoye no no oso onkola nso oso koto indomie okogina indomie ho wanto nti wanto indomie no oni otodokno 5 cd ebre onua no so onde otimi didi kama todo dokno 5 cd ni bre onua no na oni onua no di dokno no nti chief ni to no o akoso na aduane ya wo kodi bie akolai ebeso no eno kan se o makasa akra ewi asiri o eno mu twa so me wo ho no ma hwesa akoso edim dika no ko abontene ho wa ankra obae no wa fes sika amonu ano somdi usika mama mesimeti ho manim somdi usika na wo sole aduane ami de bie ye wekin kan san fo kire me aduane ho yetimi kaka mo asem ogina manim sei ya transfer sa face wo sei na akola gina manim na chi na hweme wo kan wi sie papa na just akra no de wo kan che se ni suban ne niam bia wo ye no wuntimi meba wuntimi ene ne nya adwuma na mama ni nyina mu no mimi hu ne sai wo ya akola wonim nyansa mama matete nkola almost 22 years ni onye 40 men kan o mbeka mi hu ne sai wo ya akola wonim nyansa me te wono no wo da ma me kaba we hu de me ka me time ni nti no na wasi ama me bla yes yo ye de obeye wie no be frɛ no se he na wo gina manim egina aboyfo no chief no nyanim kasa we kopachew obaye no se me ya sole se we kasa na mo obi anka me ne me nuana asem yim na se nde oboa akwala no usisi na obeka efise ye beka visa obaye no wutimi tu akwala no pum no akwada boy ne ho no mo afia edan ne efie no bo ho bla no the frame me be ka send say akwala no wotu no pum ko sa akwala no yedan na josa akwala no be dum mo timi su sa wa ma be ya mutimi dia twede bom no wafede me na ma jade me ye na akwada no me nda ahu ma chi bi me nda na dubi me fie o mu wa mo sa wa ni ya ene na me ko me ni wo mo da ka sa wo fie de kwa na fra me bo mama ne wo ba wo so wo ni me ni fie ofo nyina akoya aka wo so fie ofo me ni wo bi ada me ni wo bi ada wo so aka tira me wo na so wa no no mama who dey tie me mama who dey tie me I know na me kan ya no me kan no fra ma me fra ma mi so me bona mane say abia ne ba ne ye no ka kan che no ma o ka bi kire me papa o ka dem so nyame na me di ni ba nyame na me di ni ba no wo so na me di ni ba ma ke me papa ba ha ya de la wo ye me papa ba o buro ye me papa ba o pe ya bo me papa ba ya no me pa wa bo o pe ya bo na di na no efie wura pa wo fie wo di mata ma ku da jira labo me e de fie wura ko sa de ko sa de ma yedin e asemu me pa cho se me madam o ka se sa na nka si we adwumem ho se de me senior ne kan ne de wo kan se ko du fie o pa me cho e ka sa tam no nka na me suban nye de o ko du fie mama o fla me so pa ma cho na ma aye me 5 madam tam aye ko te de na abosin na abo 5 Uko so dia na abo 5 ni e be pon no 5 na wo nya dia ne to wa bon mu ho na bi ka say ya bi dia na 5 na abo 5 na mo 5 for ye ba master so na mbo anopa ko ma bi ka say so na be ya dance ni ye ko to mo anopa no ye nyina ye ko to mo sa tam ye ko no na ye niska eti mi miska na e wo me ho no e na ye nyina na ye 30 series na ye ko to mo bi ko to mo 10 series ene ye 5 series to say beto nso na ka 5 series eti sa tam afia na ne ye twen o mo so mbe send ye ska na ska di nya medri eti mo ko akoto aduane no na ye no mo nyina ko ye ko duo na ye to do kono no na ska no mo send ye ska ma eti mi ye se na mi ko to indomie na nka pushi mo mama no me ko du na indomie ran so na wonji mombo ana m so wo asa mo nsem ya ye nsam kitin asembe we no ba bi fia be di makam 3 asa obi antoni feju obi antoni akoni feju mo onu na ka ejo chai eti onya ni balance ma ba ha be konda wona wo kasa ma ye tro mo mu ka so Aya ntro na mucha. Aya no kwata. Market.
Dia na wo kana nya no kwa so no. Ma. Wo do ba na wale. Ka kire yen so e ba yen ba na wale. Mane ni na wale. To ma mi so to kwa so da ko to be stand. Na mo Cape Coast. La dia do to be stand e ho kwa. Ani ya so kwa na wa yen na. First one so no kan so. 3 times as a 4 times. Two ba ko na so na ko ra firi fia ho. First one ba to me, second one to me. Na Cape Coast. Me ba cha first one wo ye fia wo fia. Ya ba no fia. Wo ma ni. Me ba cha oba be so mo ba wa. Ya ba ni moto ba. Na wo cha na ba no. Wo so dwane. Na se na me ba cha akosia. Ya ba no fia. Akosia. Me kan no kula, me kan bibi. Oso no kura bi kan eti o. Wo de kan no kura no. Ka eti je hono ma o yes an mi dimilika efi hono. Nyam nam ko yi ska no. Me ma bena enimi ni adwoa. Asa o she promise ring. Pejansa na mehwe. Pejansa na mehwe. Magi pejansa na mehwe. Na ko mi se we ko. Magi pejansa na mehwe de. You say free so meba munye di mame. Magi pejansa wa mehwe de. O she promise ring. Na wo timi di ya kan say ya jimi phone. Abrante mba cho meba onchen. Masa meba. O she promise ring. Wa show ring. Pejansa chire mai. Pejansa na mehwe. Wa show ring. Wa ma kawa. Bema na de kawa ne sheo. Mi be se mi hu na me to aso bema na de sheo. Bacha de be nya me de. Wana to nyo na de kawa ne sheo no. Fan boy, bejina ne nchen. Bra for betena ne nchen honom na me nhwew. Na mi hu yie na mi hu to kromu aha. Enti odo fansa to ne kom koto ne nchen na fansa to ne kom. Na me hwe na o ka bibi wo honom se oge koto ne nchen na bra mike ni mo mame. Fansa to ne kom na de oni mododi. Oni mododi ana. Fansa to hwe aso. Me ta chire. Why dey? Me ta chire. Wo ta chire se ono oba ne ntena. Ma. Enti meba empena twe over adwuma suya sa na pa chire. Da bi o. Ana on twe empena no sensuya adwuma no. Wadi ta ko suya bi. Wasuya bi o. E wadi okopolation nsa no we say. Me na ka say 2 years. Ana ma me say 2 years. Me kwa na me say 1 year. Na wo ba wo say adwuma. Me ba say adwuma. Me chere ma chere ni bia ma ni dia ate TikTok. Me nyina ono jan. Ada ole ni ba ye no atare ne show ba no. Me na me chere no won pam ye. Me pa cho me ba na me ma de ni de na me pam. Ba me ma de. Me to ma fa odi ka fi pam. Tese madam me ba cho be ma. Mo hihye ya e wo madwuma mo me ba ma me nwie me time so. Mo hihye ya wo adwuma mo tesen. Se obi ba na se wantimi anwie a balance ho nsem ne senate. Me ba cho first of all mo ba. Wo mo committee ana. Oba pa ma mi sa no onyima no na me bre na so why. Time na so no wa face can ntinya botere. Be ma me ti o hihye. Mo ba no. Yaji 3,500 me kana fidin so for individual person. Okay. Enti obesu ye me so no obesu adwuma me na. Etu de wo je no. Enti mba so me ba. Yeah, this kana fi wo mo no. Me ma ono ya we se o ka se adwuma no wajai na onye bie ma me mpa mo mfi adwuma mu. Ade chia me ni woni ska che wo ya we. Ma me na dis kana ma me dis kana ma ne ba no. Ansa na me dis kana. O kan sa kire o. Bisa no. Sa wan ka me boa. 5 million na na chia ma. Me na me de ma. 25 million me na chia. Me ba ma me ba. O so o kan sa kire o. Say wa wu jaye djuma on balance simple na djuma no na eje na sam na mo me pamu no me ba o kan na wanka wo ma na djuma me ba ye ba me wanka sa rules ma ko mra fumu na sam no ensem wo ho ensem de bi sha ho ata go de food na be ko ho wo de food na be ma me ba 23 years me fam pana and I say we kwa me nya bone wo ho no because anya wo mpra wa chiro bi ni wo ku ho mama respect her only way it's not our problem adwuma na wo man ni your problem wa ka ne Ghana mu adwuma ma say wo adia ba Ghana mu ma wa ka ne wo no o man Ghana mbe Ghana mu no say boy ni Ghana mu minim Ghana mu o man Ghana mbe na wa ka ne wo na mo no na ba ye ma me o ma mi ntie wo be o ka ne adwuma o man Ghana mbe bisa se what side no man da me ba me master me bu me hu adwuma mu bisa se what me side no man da madam o nya botra me time na so oba Ghana mbe no de ma boy no no mo friend watch eri ade watch me ntie ba so ni no te na wan no watch o mo se kire zen aha tam na madam funu ba bebusa we ni say watch ase kire sen madam funu won tie ni bo wo kan nyinam ni say ni pa no opebufu ntu kan ni bubefu no madam funu bi say watch na ase kire sen na ono ni buafu no se ba bia okote no
onko bi se nipa kulo no bi se hwan na kan na o se me master ye chief ene adwuma wo nyina o cancer asem no ho no woche na o man kire wase ana o ka che madam fu ni se onko bi se nipa kulo o ka kire madam fu ni so nya kodro ko ga na wo bi sa ho no ko bi sa so woche ase chese ga na be chila ase se first no o ye chi no abusia chi adwuma no o ye chi no akosia sasa no tin bi wo ma no da woche ti bo ma no da there's an watching country na na so master what you woman no da master me anya sem bia ya sem din me say master what you be buy papa so ko so mo guna ni mo ase me papa ko kan so mo guna ni mo so ni se sa na so ma tie kwa ma papa o kan o mo ni patri abeni mu o so ma ko fo no o shele no ko fo o me say mami wa fa me kwa anya hwe mi na ketua no wa ha oye madansi ni wa sema me be kan nyina ho o start be adwuma no na manya we the contract 3 me am na mfo mienu na one client a opema de wo ye ho etima me adwuma ni ba week ni bebre ye adwuma no ye cut na gu shop dem be say me wudi enti me time so me de wasi enti me pese me wudi enti audition ma me say me tie asem na me so ho a me time na me kan obi kasa wo mane nkasa me ba obi kasa me ba wo mane nkasa obi na no ano waso muso na ade case aba wo be say be kan asem no enye ntokwa o wo be kosua adwuma empena treatment me wase aba eye kasa de se no on be kasa o ma na ye o mo nhehye ye se wo gya ye adwuma ye mfa balance ma eye kasa ye betimi no o ma kasa e bia sei na aka ye de wade ma afa musuo ko sa ye betimi aka asem no na bufu gigigigi mfa so bi eni so be ma dienti na ade snap ne bae me ba cho na me ka no nti be ye pon no that week ni ye pon I just say Wednesday also my first apprentice upon no see na number ye betimi afre no ono na ye be no ono kwa na ye be ma odamu eye man ko anti wasam wa on say me say me time aso me ba cho wadara enti ye pon na me ye say when na betima ba ntem na wa be clean ho amaye ana o se madam master me de motere kwana mo ho me ba cho mo fe number we mame na ono clarify the time aso on em senior chief on say ready at the time na ye so nim say at the time na ye adwuma so oji ki no me so 5 o'clock fido na so ena nti ba adwuma mo wonwe me ba ye no shop ni MBA mama me chini sha akole me ne boy no me ne me chief apprentice upon no sisi ye chini sha ne ko hu ni fie ye ko ya wo de mi ki na selfie wo akoda nti enu nti na de snap bae o se me mpena e ka sa 3 o'clock am so fa kinjia me eti obejina bo nti gu mu fi se me ma pe no eti na me 3 o'clock me on fa kinjia me asema ko we kan no nti snap ne we mama me ma bua me ho na me ba so de abanti mame hwe snap no mame hwe snap no say am pa say me ba e am pa so de snap ba ya mame hwe o si ma pa 3 o'clock ni nyina be wo jina da ba do na so kan ni mu ho na so fo nyina ate tam ni hwe juma mo ona na so wo je akosia ma fra wo say ada wo ba wo hwe jina won tin wa wo kan wa boys ni nyina ate ma wo jina won tin wa kan wa boys ni nyina ate ma akosia ada wo ba wo jina won tin wa kan sa so boys ni nyina ate yan ka mo ba me juma oba me juma me juma no ona ma ye te maame ne se ne ba ni sua adwuma akotwempena madam akoka na sa story we de yewie o ya kotoa so wo fom ho oh yansa metoa so we de my friend papa me use sanka yansa metoa so because ye me ruram kakra ene ma bebre wom akoda ne sua adwuma ena wo twempena ena adwuma wura se de wo sua no ho adwuma no se empena twen na wo twen nti M1 no ntumi ne nya adwuma bi ena maame ne se sika no obetua ene wo gini sika anya asem ne nyina no ene ya sanka so odi tudwa nanka se atiefo kra ensa bre na so enka mo kire o ma dwen se se so odi sika no ma no ana se so odi sika no ma no
0322009665 0322009621 ubetimi afrem na wachire wadwe wosima mienu pe yebre no ayebe na yenhwe se wonfa sika ne ma no anase emane mfa ma no 0322009665 0322009621. Good morning. Beme na ya time na so ya fama na na se me fama no tafo ni nyina bla da bi sika de eni kwa se takobi wonya de akusia adwuma no bi sia no wosia ni sika no de ma no a enye yie na ma me no wo so le ba no so wa so boni na mfo mpoma nya me nim no kore se adwuma sia enya mplatio enna form woni abese pebutawa esem mplatio no de to ba bi what you say to be travel so ba no so a won fa so pa bi e ma me da say kono obi mra. Good morning. Hello. Good afternoon. Me do fon ba cho ma yenti o. Me pa cho ma me na say madam Uties kanama kwala no because me be sia adwuma e no fa adwuma e fa twen fa adwuma sia ho so ati ase na okay sama ware na me say me ba be sia adwuma e no so be ka sama ware nti me kunu be denti onye me yana nti esa madam Uties kanama ge no. Mate me da say 11. Good morning. Hello. Hello. Be man ba cho ma yenti o. Ba cho we die ba man ko so ntunu hu fi oba lo bi ro dia ni ma mi ni oba ni ya ko che so mu ma ba ka lo mu bo ba man fu go ya se no ni Kafra mante wasem ni ye. Good morning. Hello. Hello oba pa mpa cho ma yenti o. Pa cho ka so mu di sika man enya master so ndi akwabu oba so antwem na woni di. Enti oso wadi ni sika ma no. Oso wa ye master akwabu wa antwe. Ebusia me do bibia asese ojibre ma yekohwe video no eba ye story we dey complicated ankasa. Ntokwa omukun wa ha se omumma MFK kwa ankasa bi. Epache say story we nsem wo mu ankasa. Ebusia nsem wo mu ankasa nti drop comment comment section then na odwen efa story we hu. Edien na odwen efa story we because story we di anu e say master akola besua ade ewo nchen na sisi ano o se akwa no twemp na ade a untimi ni nye adwuma biom master no so se wankasa sisi a master no so se on for musika nye den mom maame no sisi ano maame no di mani sika no na sisi a master no se on fa sika no nye den mom esanse enye ono na opami akola na efi adwuma mu akwa no so kase master no so na ka ase ontimi ni nye adwuma bio enti ebusia se ukọ adwuma mu na master kase o twimp na nti no mintimi ni nye adwuma bio ma edien na master no pa akire enti ebusia story we die nsem wom nti bibia be fie kire bia na ebusia ye bebe story we ye nwie esa ntokwa we nti no ye nwie enti ebusia drop comment comment section story we edien na odwen efa ho school bi wo ho no anasa institution bi wo ho no ma uwe mu omutimi ka chere say se wentimi enwie school no anasa ujai school no yemfa osika nyeden emma ene die schools bebre na eka but se wan kan kire nipa no na nipa no si ofi school no mu dia ese oyeden udi ni sika emma no nti na ye ka se fashion omo ase ansa na omo ayeden omo aba bebia edwuma bia mu se ye school adisua obi bia eno ese oyeden o ka che omo ansa na omo de omo ho abebe mu nti busia se na medika eka ye no o comment ne de ehu nyam bibia beto fom bia e wo story we bia no me de ebeba be down eji ameji so ane ka che mami esi enesen ye besan so edin hyiemu ewa ha bio busia